Yɛkɔ pipɛsɛ so quickly. Mate. Na ɔman mede wo ba Daybreak mu ha ne yɛhyɛ aseɛ. Yɛso kɔ Eastern Region a, ɔmo kɔ ɛkɔkye posifoɔ, ɛkɔgye ɛkɔkye Hyundai 5-ton truck bi a ne registration number yɛ ER 760-23 a na yɛsɛ 100 sacks of dried leaves, ɛyɛ wie bi a yɛahata ma na woɔ ɛne yɛahyehyɛ no bɔtɔ mu ma mako mako ha egum. Ɔman efiri asase wabɛduru Koforidua no, ɛfa yɛ sawdust ayi. Ɔmo kyerɛ ne yɛ agani sɛ ɔmo akye. Ɔmo kye ne yɛ agani. Ɛbɔ bɛsumi da na ɛto so 30 na ne nansa yaa ɛna kɔba ase. Yɛsɛ instruction a efiri Eastern Regional Police Commander no hɔ no, DCOP Twumasi Ankra, ɛna service driver Chief Inspector Daniel Ado, ɛna wɔtu ɛhyɛn no de firi hɔ nom ɛbɛduru Koforidua wukuo da yɛ nnura nnura da yaa. Yɛbɛtoa so. Eti Abena, kɔ so. Ɛyɛ nkrataa na mo ha. Ayi, ɔmo nti sɛ na mebɔ wɔ amaneɛ sɛ Ada ne daybreak sawdust. De aba yɛse wii no a wɔn ɛkyeeɛ no efiri hɔ nom kɔkɔduru Koforidua na adane sawdust. Yɛ ho ahom. Na ɔmo bɔ mu amaneɛ kora mpo sɛ wokɔ Asɛsɛwa District hɔ nom a, police commander wɔ hɔ nom yɛ Superintendent Francis Aka. Ɛberɛ kɔbaa sɛ instruction bɛyɛ sɛ wɔn ɛmfa mmra na ɔmpɛ sɛ ɔbɛgya ma no kɔ ɔberɛ a wɔnka ho. Ɛhɛn, na ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ ne saa, ɛna gya ogya mu ma ne kɔɔyɛ a ɛkɔkɔduruyɛ no na kyerɛ sɛ ɛfa abɛda ne sawdust. Nti sɛ fa he, sɛ fa he na amanebɔ no koraa kyerɛ sɛ nnipa mmienu a polisifoɔ te wɔn ne saa ɛyɛ kaa a na de weed no ɛrekɔ no, Sule ɛna Sadat, Sule Abubakari ɛna Sadat, ɔmo nso so no yɛse ɔmo ɛ ɛ ɛ adwane yɛ ɔmo escape from custody. Eti nipa mmienu a yɛte wɔn na wɔn adwane na weed no nso a efi asɛsɛ wakɔkɔ duru mu wɔ Koforidua no nso a yɛkasa yi no, wɔn kyɛ sɛ ɛfa ada ne sawdust. But how is that possible? Na amaneɛ no nso kyerɛ sɛ polisifoɔ mmiɛnsa a ɛyɛ ɛkye saa kaa no a na weed no ɛwɔ mu no nso no, saa yɛ sɛ yɛde ɔmo ɛ yɛ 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 fɔse wɔn ɛma ɔmo ɛtwerɛ wɔn statement, ɛma ɔmo detain wɔn a ɛwɔ KTU police station a wɔn ana ɛnya asɛm ketewa. Okay, so kenkan ɛyɛ nkrataa mmienu efiri DSTV foɔ hɔ aba no, kenkan tu. Mate. Ɛneɛ maame nkɔ, okay, DSTV hɔ nom. Nkrataa no, deɛ edi nkrataa kan no nyinaa mpo no, ne nyinaa no ɛyɛ Ah, kenkan nkrataa no sɛ ɔwɔ nkrataa, kenkan no pɛpɛɛpɛ. Oh, ɛno Deɛ ana edi kan- mebɛkenkan Ah, no man. yo, yo, wada. Ɛno ana Yo, mebɛkenkan. Kenkan ma yɛn. Eti wo deɛ, maame nkɔ. Abena kɔe. Meda ase, ɔman. Ansa na ɛnsɛ me ɛwɔ sɛ mekyerɛ mu before DSTV di nkrataa yi ɛba. Kyerɛ mu. Wobɛkae sɛ wɔsoafoɔ a wɔhyɛ nkratoɔ nsɛm so, yɛwura Sam George, ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu bɛka kyerɛ yɛ sɛ aban no ne ɛyɛ DSTV MultiChoice foɔ ɛdi nkɔmmɔ ma ɛnɛ no deɛ na ɔpere ɛma yɛn bɛyɛ sɛ July mu hɔnom a wɔka kyerɛ yɛ sɛ wɔkɔpere ntesoɔ. Nti na deɛ na dodoɔ no ɛhyɛ no sɛ ɔman no ɛbɛnya no ɛne sɛ sika no anaka wode ɛyɛ wo renew a DSTV no ɛso ate aba fam. Saa berɛ mu bɛyɛ sɛ July no nso, ɔkaa sɛ wɔn deɛ watete sɛ bi nenam baabi a yɛsɛ nea wo renew wo current package a deɛ woda so na wo renew a ne yɛde channels ne bi aka ho ama wo. Wɔsɛ ɛnyɛ no ɛna ɔpɛ ama Ghanafoɔ. Deɛ ɔpɛ no na ɔyɛ specific, ɔse ɛntesoɔ, ɛno ɛna wɔgye ɛde ama Ghanafoɔ. Na ɛnkyɛ bia na ɔyɛ saa press conference a ɔbɔ yɛ amaneɛ sɛ afei deɛ ntesoɔ no a wɔpɛ no ne adeɛ no nyinaa na ɔka kyerɛ yɛn no ɛkɔ wi akyire no, deɛ no wɔ so wɔmpɛ no ara na wakɔgye aba. Deɛ ɔso wɔmpɛ no wakɔgye aba sɛ woda Compact so a, wobɛtua Compact ne pɛpɛɛpɛ, nanso yɛde channels bɛka ho. Woda Compact Plus a, ɛno aso no sika ho ɛna wobɛtua na ɔmo channels ne bi aka ho ama wo. Na mmea no mmra. Ghana and South Africa team in my office, and I'm clear in my mind that meeting will not come to an end without a reduction, an agreed reduction in the price. I have seen the attempt by the South African management to say that when you buy a package, they should upgrade you to the next one. We are grateful, but that's not what we want. We want a price reduction, and that's what we will push tomorrow at tomorrow's meeting, and I'll update the country as soon as we're done with that. Ghana Jim FM. Mo ne kasa Owura Sam George na ate ne nka no. Nti wei ne yɛ kita wɔn nsa bosome ɛda na ɛto so 4, nti na ne da ɛto so 5 na de kyeɛ no wɔne wɔn kɔ akɔsia akɔyɛ meeting, ɛna wɔse ɔbɛba abɛbɔ yɛ amaneɛ sɛ wɔkɔka kyerɛ wɔn sɛ yɛ wɔn ɔmpɛ yɛn ma channel ne bi aka wɔn titua deɛ otua no a ɛntesoɔ ɛna wɔkɔgye abrɛ yɛn. Na ɛbɔ bosome yɛn mu ɛkɔ na wie yɛ yaa, ɛna ɔsan bɛbɔ yɛ amaneɛ sɛ Wɔn ne DSTV foɔ atena ase akasa ma seesei no deɛ akɔ wie nie. Deɛ na ɔso ɔmpɛ no na DSTV foɔ so wɔn de ba nti wɔagye atom nti wɔn mfa mmra. Ɛne sɛ baabi a woda no ntesoɔ no amma nanso woda compact so na sɛ wotua wo sika a wɔn bɛ upgrade wo de wo akɔ compact plus. Ɛɛ nti sɛ woda compact plus so na wotua a wɔn bɛ upgrade wo de wo akɔ ɛyɛ ɛ yɛfrɛ no sɛn premium nti ɛho nkɔmɔ ɛbae na afei nkurɔfoɔ bisa sɛ ah ɛno nso no yɛwura Sam George ma yɛte aseɛ sɛ ɛyɛ permanent ɛnyɛ sɛ ɛ ɛyɛ 2 days anaa 3 days anaasɛ 3 months. Ɛtoa mu saa. Ɛno a yɛn kra bi nsɛm na nkrataa bɛtɔ abɔnten na ɛfiri MultiChoice Ghana hɔ baeɛ na wei ne yɛ FAQ ne kyɛ sɛ frequently asked questions. Nti nsɛm ne bɛn na nkurɔfoɔ hyɛ ase sɛ ɔmo bisa MultiChoice foɔ nsɛm ɛna ɔmo de ho ano yie ɛbaeɛ. Asɛmbisa edi kan na ɔmo bisa sɛ in fact deɛ ɛrekɔ soɔ ɛne saa tua no yɛma channels no bi ɛnka ho no ɛyɛ deɛn? Ɛna MultiChoice foɔ sɛ wei no ɛyɛ promotion a ɔmo run na ɔmo run no abosome 3 yɛ a ɛhyɛ aseɛ ɛnora 1st October ɛde kɔ akɔsi 31st December 2025, na kyerɛ sɛ ɛyɛ 3 months ɛna wɔn ɛrun. Nti wɔde toto deɛ soafo no di kan bɛka yɛ sɛ ɛtoa mu saa yɛ a ɛbrɛ a ɛbɛ na wie yɛ anim no ne kyerɛ sɛ ɛno no anwie ne saa. Deɛ ɛto so mmienu na wɔn ebisa sɛ ɛdeɛ nti na DSTV ɛde saa promotion no ɛbrɛ customers a ɛwɔ Ghana? MultiChoice foɔ se wɔn aka asi so sɛ wɔn ɛbɛsom ɔmanfo ɛwɔ ɔman Ghana mu sɛdeɛ wɔn bɛma wɔn anigye ne biribiara, nti ɛho hyehyɛ na wɔn de gu akwan so a wɔn ɛyɛ ne sei. Asɛmbisa ɛto so mmiɛnsa na wɔn ebisa sɛ saa promotion no ɛtoa mu akɔsi dabɛn? Ɛnam sɛ ɛyɛ abosome 3, nhyehyɛ kakra ɛna ɛwɔ ho a ɛyɛ terms and conditions. Maame fa wɔn ɛnkɔ asɛmbisa a ɛto so ɛnan no na wɔn ɛresan so ebisa sɛ wɔn ɛna qualify sɛ saa promotion wei no wɔbɛnya mu ɛmfasoɔ, wɔn na ɛsɛ fata? Ɛna DSTV foɔ sɛ wo bi a yɛka sɛ woyɛ active a use DSTV, wo a wodeɛ wo a afei na wobɛsan so abɛ renew anaasɛ wo a wo afei na woba DSTV soɔ no, wo qualify ɛsɛ wo nsa ɛbɛka bi. Deɛ ɛto so enum ɔma na wɔn ebisa sɛ wei no packages no ɛyɛ for upgrade anaasɛ ɛte sɛn? Deɛ ɔmo bɔ yɛ amanneɛma yɛte aseɛ ne sɛ sɛ woda Compact Plus package no so na wotua Compact Plus ho sika yɛ 570 a, automatically no wɔn upgrade wo ɛde wokɔ Premium. Sɛ Compact so ɛna woda na wotua Compact ho sika a, wɔn upgrade wo ɛde wokɔ Compact Plus. Nti saa na nkyekyɛmu no ɛteɛ. Deɛ woda so ene no bɛtua ho sika ansa na watumi anya upgrade no. Ɛno deɛ deɛ ɔmo ayi ano nti ɔma saa na ɛtoatoa so a ɛde ba bɛsi yi a wɔn ɛbɔ yɛ amaneɛ. Na ɛno na na nkurɔfoɔ ɛso mu a wɔn kyɛ sɛ eyi nea wɔadi minister nsa asi fam. Aden? Nsɛm a minister bɛka yɛ nyina no, DSTV foɔ abɔ ato agu sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnɛ neɛ ɔmo twetwe panyin yi a ankyɛ bia ɛne ehu sɛ DSTV foɔ asan de nkrataa ba ɔma no. Ɔmo san de ba yɛ ɔmo sɛ afei deɛ deɛ minister kan yɛ no, wɔn ne minister ɛyɛ adwen na promotion a wɔn ɛwura ne no ɛnyɛ 3 months ne mmom no ɛbɛto mu ama December 31st no wɔn bɛyɛ nsakrayɛ, wɔn bɛyɛ review. For but ɔman remedy. Sɛ ɛyɛ minister ho yɛ Why? Minister Sam George ne Oh, ho yɛ. clearly, of course, no, Ne ho yɛ. Yeah. That's ɔno deɛ ne point ne sɛ wokɔ no Facebook a ɛne ne handles a ɔsɛ focus. He's still focused. Saa. Very very focused. Nyɛ adeɛ a ɔno gye ade ne werɛ fi July asɛm na ɔkan no anaa? Ɛhɔ kakra no na maybe ebetumi agyina so asɔ ne nsa. Because adeɛ a Ɛhɔ wɔsɛ kakra wonye no, ntom in July, September wɔsɛ magye atom a wo mmom na wobɔ ho dawuro. Wɔn sɛ ɛhɔ kakra no deɛ na nka me deɛ madwene mu ahobrɛase ne sɛ nka ɛsɛ sɛ nka ɔdi kan bɛyi asotire sɛ adeɛ a mekɔpereeɛ no ɛntumi amma so saa, na mmom yɛkasa kasa kasa kasaeɛ no matumi de wei aba, megye di sɛ ɛbɛyɛ mo ani sɔ. Ɛwɔ mu sɛ Once- manyɛ ntom dabi a wɔsɛ ɔma yɛte Ɛwɔ aseɛ mu sɛ sɛ na meka mesɛ me sɛ- menye ntom a mmere bi atwa mu Ɛsɛ yɛ meka yi sɛ, kasa nkasa kasa bi baeɛ a because wɔtu anammɔn bi, anammɔn no wɔntu anyɛ koraa saa deɛ banka kasa no baa sɛ saa asɛm a meka kyerɛ mo kane no ɛntumi amma mu saa, because Ghanafoɔ dodoɔ a na ɔmo ani di asɛm no akyi no, wɔn asɛm nyinaa ne sɛ by the close of this engagement with the minister and DSTV Ne yɛhu sɛ sika no so ate. That's the point. Because That's the ɔman point. me a meda Compact Plus so yi, That's the point. additional channels a wode ma mi, ɔman mede yɛ deɛn? Ɔman. Akosua kuma no maso akɛntɛnhunu yi ante manu yi kɛntɛnhunu kwa mekɔ awade a na maa wo baa maso akɛntɛnhunu yi Akosua kuma yi. Because mede yɛ deɛn? Kɛntɛnhunu Nti nka wo sɛ kɔ. ntesoɔ ne baeɛ a ɛne a megyina baabi a megyina because mea me mu yi Kare ho adwene no. mete fie ahe, TV ahe na mehwɛ? Ɛyɛ Ɛna wasan de bi abɛka ho ama me. Yɛde bɛsia mato dwuma ma ɛyɛ mato dwuma ma ɛyɛ. Ɔman. Mato dwuma ma ɛyɛ. Wei yɛntaa nto. Yɛto no berɛ a yɛn ani abere na yɛrebɛka asɛm a ɛmu ɔduru yie. Ɔman. Paper bi wɔ hɔ anaa? Ɛɛ, paper, paper wɔ ha, paper wɔ ha. Na ɛɛ, Doctor Bawumia da ha. Adɛn, ɔyɛ dɛn wɔ hɔ? Ɔse sɛ ɛɛ NPP san ba aban mu bie mu a, Ghanafoɔ hu wɔn mmɔbɔ asa de tumi no ama wɔn bie mu a, Agenda 111 project nyina no wɔn bɛba bɛwie. Ana sɛ aban bi so ɔyɛ ana wonim saa? Ɔman. The sector minister sɛ ɔtoa so. Ɛɛ sɛ yɛ yɛwɔ ha yi a yɛnhu sɛ ɔma wie a nkurɔfoɔ gye ayarehwɛ yi wɔ mu yi deɛ ɔse ɔno deɛ ɔba a ɔba bɛwie ne nyinaa. Ɔman yɛse mmabaawa bi nso yɛfrɛ wɔn pi ɛɛ bold ladies. Bold ladies. Bold ladies. Yeah. Ɔmo atoto bi ama ne MPs 15 a ɛwɔ Eastern Region na ɔmo nso ɔmo adeclare ama Adɛn? Doctor Bawumia no. Adɛn de asɛm? Ɛɛ sɛ ɔmo arefɛ wɔn sɛ nkyɛ biara na Speaker of Parliament kaa sɛ MPs no bi wɔ mmarahyɛbadwafie yɛ wɔn nneɛma te sɛ KG nkwadaa no. So wate aseɛ? Ɛba saa no a na animuonyam a ɛwɔ ɛyɛ mmarahyɛbadwa dibea no ne edin no ho no ɛte kɔ fam. Wɔse saa bi na MPs yi yɛyɛ wɔ Eastern Region hɔnom a Daybreak de ɛbɔ krataa ɛka. Nti wɔn deɛ wɔn kyerɛ sɛ ɛɛ wɔn yɛ ntetemu, wɔn selfish interest ne personal interest nti na wɔn yɛɛ saa, nyɛ party no yiedie nti na MPs 15 no tu saa anamɔn no. Nti ɛɛ dawubɔ krataa no nsɛ bi a ɛde aba na mabobɔbobɔ soɔ no. Jim FM 106.3 ɛyɛ top.